Lumba na mi je besi. Sasa dey am say besi. Minim shan shan bebrebe besi. Because ni wuachi because owu ye no. Me ni na me ye obi adwuma. Nti me die na me kra pie eko anante. Okay. Na me koshia Lumba ni sunsum e wo nsuo ho. Ne obi awu a wotwa nsuo ansa na watra akọ. Obi abewu bia wotwa nsuo. Wotra akwan fa. Akọ Asamando. Nsuo da Asamando. Ene asase entem. Asase etisu. Enti wu a ye wo gatekeeper agina nsuo na no. O na etoto ano. Aka busa wo nsem. Se wo ye okay a ne ma watra nsuo na kọ Asamando. Ane wakọ obusunfie. Enti meko obi maami wi na ye abusa. Ti me frɛ no na ade ne ma. Me frɛ na won na chi na ma me. Me ma ni se medwale aduro na me kra akọ pie no. Na me kra akọ to Lumba se Lumba gina won ye tutu na no ne Lumba ade ne hwahwe na no ade ne hwahwe na. Why say? Why ase on so obi asem si obi a o bo ne nsa no. What you say? Wow. Na me hu se gatekeeper na ye tutu na no. Se hwe wachi. Enti your board yeah Asamando e fa na moche no otutu na no se wachi nye wan sisi wachi is o chance won hwe de e koso na on hwe de as a monitor kese e bo na me hu se Lumba ehwe wow na enipa bia on pese Charles Kojofosu be da na sundwe da no o de asema makan ene date se ene 14 farmer kem ho se enkodu na fida no saa nipa no obefre no ama on na konsamanto a abusuan fo mai na ho akwaba e de baba Gh0st TV Ghs so menim se eje nyankopon adom obi a ho ye abusuan mesre wa so be kan ho e wo channel yi so na wa subscribe ya ma ni die mu na wa share ama foforo ya wote baabi enso enya bi ahwe menim se obaye ntinya me hira na wanya wo so akoma so ade ma na yi na yenim se be na kakra nie that Lumba yi so wa nyame dia but be na kakra nie na nsema sa sorry obetie yesi o mama akoso asewa na eso yekuna ebisi odobro na oso yekuna na afi kura kame akwa ese busuafo ene mama akoso asewa etwen mama akoso asewa so na odobro ni etwen na nsema ye deja pa busuafo ye akanfo ye nganafo before yesi obi wa ye nka na chi asembone enipa ye nyame dia sebi ye nyaa na wonko dadi that Lumba so obi a gan na wi asiki na agina tum na ni wachi ye kan sem bebre abusuan na ye ba bisuan de se sunsum enyen sunsuan so woni pa no so ana yesi nipa wu anasa etesa anasa entesa sansam akoso ni din bebre ba ye body for the Lumba hwen mesre me bisa o ni die mu wo mo nim sunsum nsem ka be bi nche ebetimi asi kwan bi e wa Asamando ni sunsum wi ase mu ana eni be wura sunsum se bi ye ni ye be wo mo a enim fom no maka bi kakra e de a chere nti kam ho ntempa na ma na akwaba na chesi de nto ego ase etwen komo na apombo kode ya dum ahoden wo ahoden am ahoden ye do body ase me chia wati for no hefo ahefo jo so pa na that Lumba owu ye dike de no komo wo de ne ho dance ye ne ade a na no na ye nka bi nhye menim se be na kakra nie de akoso won tentan fi de su wadaroma woni atwa bi so watie bi wadaroma ma tin nsem bebrebe ma tin nsem bebrebe na masa hia Charles Kojofosu. Okay. Yeah, it was soon. And Abrabo no. Esi nipa wu a na asa, but nipa wu a na ensan. Wow. And some de mati bebrebe. Mati bebrebe. Na obi a odin sa nyame nam ne so, nyum to ya obeto, agiri pa bi afro ha ne amane mu ne ade. Na ne wuachi o content and video so a unza manfo cancel say at the fan ho who sansem no a say na ya ho kwese wa hyase on say na social media are cheap. Okay. And band we to one see the crowd media addition anim na reporting. Okay. The entire mama cast social media are cheap ni say we ase no we ase da wo ehu pa o we ase ya ti asisi ehu ade na yes, nye no honam ni moja na nya ni wi amatumfo ni mpanyije ni adamon obi wu a na ni wu no enai unless yesie no what you say na enipa owodin na watete nkola ka hu sa asase na ginatum okay na honhom so aginatum abla wote ase no sa yeah enti se Lumba on se obonwoma hey
agi boom ahom bia o wiase bia so panwum okay nti abofo so panwum abayifo a ye di adiamoni so panwum enu nti na sesofo bia ahom ba odenwum na eba sofo bia abofo odenwum na eba se konfo bia so ni suma eba odenwum na eba omo bonwum bi ya kan se enwum ejina ho ema sunsum wow what you see nti Lumba tonwum no ni ya gina tum wo sunsum wiase wow asase a ye Ghana asase agina tum wiase agina tum onyankopon so agina tum nti me ni wo no menim je na besi bete me mprem ho nkansem on sa abrabo no odifo bia opre no kansem bia no o era ende okay so ucham asa opre ho what you see utimi mpre ho nsan nyankopon utimi mpre ho nsan sunsum what you see sunsum na beka me bi kire won na waka sunsum na ma hu ade na waka nti abrabo mu no wo ya ade afa nimdie to ho na bible say na nimdie amenko ani nti won nti no o se okwase akwa abo tete atin ko hia na kwan nti sunsum no ma ate se entetia de o si kura no ho ehwe ne ho yi se me bom ho adwa na mapamadua na da achi bi no ensuo sey me a manya ba bi akose Lumba na mi je besi sese de na mi besi minim sha nsem bebrebe besi because ni wuachi because owu ye no me ni na me ye obi adwuma nti me die na me kra pie eko anante okay na me koshia Lumba ne sunsum ewo nsuo ho ne obi awu a wotwa nsuo ansa na watra akọ obi abewu bia wotwa nsuo wotra akwan fa akọ Asamando nsuo da Asamando ene asase entem asase etisu nti wu a ye wo gatekeeper agina nsuo na no o na etoto ano aka busa wo nsem se uye okay a ne ma watra nsuo na akọ Asamando ane wakọ obusun fie nti meko obi maami wi na ye abusa ti me frɛ no na ade ne ma me frɛ na wode na chi na ma me de ma ni se medwale aduro na me kra akopie no na me kra akoto Lumba se Lumba gina wo ne yetutu na no ne Lumba ade ne nsa hwɛ na ade nsa hwɛ na why say ase on so obi asɛm chi obi a ɔbɔ ne nsa no what you see wow na me hu se gatekeeper na yetutu na no se hwɛ wachi nti your board ya Asamando e fa na moche no otutu na no okay se wachi nye wan sisi wachi is o chance won hwe de e koso na on hwe de as a monitor kese e bo na me hu se Lumba hwe wow na enipa bia on pese Charles Kodwofosu be da na sundwe da no o de asema makan ene date se ene 14 farmer kim ho se enkodu na fida no sa nipa no obefre no amon na konsamantoa enipa bia on pese Charles Kodwofosu honhoma gina tum ne nyankopon agina tum ne na chinsensem wawu no o ma ne kra ankoda ne kra ntransuo no o transuo na obeto nipa obema nipa na toa no awa Asamando awu so ntimi nkonsa ama o da bi o ese de no Lumba wuo no ahonhoma di Lumba chi bebrebe yeah because no to nwum ma ahonhoma ndige ahonhom no mu die wan wo so yesi wo dabi yewo papa a di na chi ne oboni edi na chi na boni ne na ase aha che papa no tie so nyankofo ofa ne bo a tonto ne chance na aba nti hwade o u penchira akwa asole u penchira u be bo ho mpa ya enye yi beto ka so wo se obi abo ho mpa ya na abam odi wadi akoja okonfo odunshini odieni aye papa no obeye ho kwankyere nye bet oseye de sisi ya na ayi nti bonene na ase ha che papa no nti Lumba ne onyame agina tum na ahom so agina tum nti hom bebrebe na receive no atwa ne ho hia okwa Asamando o nsuo na no okay ahom bebrebe na atwa ne ho hia se kom ne Lumba betra nsuo na ko bet wontimi nko because ensema eba na chi na etan wow ensema eba Lumba chi na etan nti Lumba ne nsahye na no na nini suo adani moja ewo nsuo na o se die na maye because woni che abrabo odifo bia na obi odin bia ototo wachi ya uwa oda
boko ye was kafo omu ya yantwe omu chimanso okay ye was celebrities bebrebe omu wu ya yantwe omu chimanso na di enti na Charles Kojofosu oya oman ni oya asase ni na wawu na nsem bebrebe na eba ti won se wa antoto na chi because fa no matra wa asase so on se na ya ginidi na ye penasem one nipa tono ntino ha ntino ofa no matra nti wa antoto na chi nti asema me ka kire obi bia eye odobroni o eye hu anwan maami akosia o eye busuafo o mu nhwe yi but no because want to na chi ya obi nti ase se na obo bra ye de also ye bia nkwa na ma na kra ba for the no ko o se ankwa na ma me kra me mere so ana no ko nti obo tu na chi ya ba ye de also ye se Lumba to na chi ya nka ye mfa ni nsem emeto ententa fidie so embe je se de letter because kotie adi nipa wura mansum beni bema adi nipa wura nso hwe bebre mu bema etima wunya nhire etima wunya nomi bema etima nimunya moba etima wanim eso ye tan wati ase Lumba tan ase no ye ade a ekoso yi no etu sebi omo akirifo efo se wo odin hwe wo bema yi uwa ni munyam o kasa nipa to ni a hwe obema yi ye die bi wo a wo kodi uno obi koda sabio enebu a uno obi koda hwe wachi ye because bu an beda baako ubewu no bakwa be gina twintwan because obi awu owodin owosika obi ade ne ba firi ba bia ba se onene na wo ye abra enya ne ba wasa na that Lumba dey ye ma me no mi ni nyese bi a sabio enaba akubi na mesreme company for money one no omo HM ono ma wo ma miensa edum ni ade enti enyeze bi abaku bo no omo tena bo bra menka ono omo tena bo bra o wale ne first wife okay ono na anya anya legal counsel ya bitwa no mam ena okofa second wife ya no kom chese onye no ho ade ono na wo ma enti onse actually antutu ye enti se obi kuta legal certificate aye marriage certificate otimi claim wa access bia what you say because 1992 constitution na your 1990 na offer so media dey but Rollins be say na be ye ene yire ene di ade enti akoye apu akobo mpu what you say enti se kacha ko for so oni ne yipanyi ye ja ye ene okotwa marriage mu a nanka oba ni se o ware wo yikitwa ene okofie koye ne ho ade koye ayi cancel ade a nanka bibia ani wo what you say nti wo fa no matra no nim so wonyanko okay that's what Kodufu no nim so wonyanko okay because oni nim bia woto no na ye prophecy but prophecy na ne papa na no onyanti ase yi wow sese onse anko no ma me de me kraba for here me ye de metimi bia me reso na mi ko e prophecy ma ono a ma wiase okay o ye de obetimi ni mera so na okọ but no nim sa ni mera nso okay what you say aha enti no wa tutu na chi onu sa obekuta poma e de akọ ne krachi ene wa nkuta poma wow ensem bebrebe na akoso but obi bia o kan nsem no omo nhwe yi na ya mfra o musamantoa because ye tutu na no ahomadi na chi na no odin onyankopon so asia akonya atwen no Lumba akonya wo so ahema mu twen oye asema mekan the on tisunsum ase ebe tro comment ono ana ebe aso twema no the otisunsum ase no sunsun ani no ebe on se Lumba ye receive no wo baby wow ye han so on se han e wa Asamando that Lumba ko no okọ onyankopon esum de no owura obonsam wo nti ma on se Lumba ya abofo ejina ho ne ye to nyum adi sia no but ontimi ntranko ontimi ntwa nso ontimi ntwa because some on the chinatan ti misle some be chef papa na ne krada na ne hu ekọ rest ya omunya enimguase omugu no wow sha odobroni o sha ne yire ba akosia sewa o sha bushia o mesre mo momma de etuo nkotwere de da ne papa ne kra ne honhom enkoda na
and come share baby a man for what you say and come baby but in come share o share come money now okay o nyame come share no e ma ikreu sa e basha apple rusu na enti so woni ana obehye nkom na ntesa yes obi wo so ohun ade na ade na ase bre but ohun ni yie no wa pre no wa beka enti nkofo bebre hye nkom a aya asudi aya nimguase da omo so what you say enti me akosi ya papa yi so apostle Gh0st okay o sa no so nu wo so nsem bebre ba that's ye ka Lumba asem but the old din ye boni din obi pese obawo de ne ba to Lumba owi o obi be wo de ne ba to Confus that the Lumba but obi be wo ye boni din kura ye nka no bible mu Judas what obi ato Judas din da so baga intention ensikura me hu bi se ha but what John the Baptist Elijah wow Nathaniel wow and the old din ye tu ni din okay and obi a o kasa no nya careful because ma hu se ahom ne din achi na no odin wow ahom mu di that Lumba achi na odin okay okay no odin na yen hwe it is abri one one yen fan say na yele nom de e bia japade ne ne ma ka achi ti na obi a e kasa na bi obi ote ba bi na bia wonim that Lumba onim ne abrabo hu asem ba bonte abe kansem a e bia asem aba ti mi ka bi fanye din wo mo so betimi anya so twe sama ka se die obaka asem bia ennim na amfa Lumba ho no a opedin a trend no me se na 14th enne kosi na Africa ni pakro no on tren wiase be ko be friend na because Lumba wa be bofo okoma say woti achire da na okomande a e wa Asamando a e be fino this will kura to me wa Asamando yeah woye sunsum woye warrior kese pa e wo sunsum e banse no be anyom to ya nya asa warrior title na say on say onyankopon na hinni ne yesu Lucifer no e den ana otonimo awurade praise onyankopon nyom ene de soli nyame no krepa enti obia yeyi o se yeyi mu na awurade otu a yeyi mu a Lumba no nyum bebrebe na ya soli nyame no krepa wo mu ama enyi nyame aye what you say to I come up enti onyankopon agye no enti ensama ekoso no ye record e wa Asamando ye record wo soro e record wo asase soro bibia ni soro asase so na bibi wo what you say she o ya ade ne wa mi se daachi bi enso enguase ba nso ba amane be ba obenya problem wow obenya problem wow okay tu ka se bia you careful abusuya ye kasa bia ye careful na ye hwe ensem de doso asase abusuya panyini is one amanfo asodi agu ntiri so for aye that Lumba abusuya panyini is answer asase obeka se oba o munim no ma me akoso asa one that Lumba ware no ena na anu ya wa ba abonten abeka bibi se empoju ba bi ma me akoso asa ware se wo ja wade o man lawyers abusuya lawyers actually se ma me akoso asa wa ka se wo ja wade e ma odin sambai enti kra no se abusuya fo no ti ase se wonye kuna na abusuya na ehu ne mobo eti odobroni na sebi abusuya nim no ono ala hyehye no mo so omunim odobroni bia memusa se abusuya panyini na bia anka asem se yaba ohu ne se amamede ne amane mu sunsum de abusuya panyini ye bi oka bibi ne ade chama beka bi fufuro no echia ya ono nso ebia Lumba saman no obi kan echia pa okay Lumba tia se kura bia no ne abusuya panyini kura ni nkomo okay ne bia won kofie because na bra bomu nya no na makontu won na on kofie nti wonim na bra bomu nsem enti se bibia hia on se one ma mi enu na ware ye nka busuya panyi membe free preoccupy e ma bie wa no be kansem chima ne tena se me de hie no o yo bia wodi enipa nyina abu no nti mesramo etu da nkoda de oda tu obe kura mum yenya ne proper ne nkase papa emfa no nti empro be kase we be nti papa no kra no e ka wono wow o wa amane e wono Lumba be mana so twen so won na de nimguase na ba o ona coffee funani so ya sem na obeka da bi o coffee funani akọ hu nsama nti ablabo no o ye bibia ya dwen ne Lumba nya on kwan nenam o ni team of Roman father mu na aka anti fra wo mo se de na ekoso o papa no
unua no na bra bom dia bra no hwan because bia no ne omo di na chi ne di nkomo ebisie ebi also obusiapani uni woni kure mo no so what ya say nti utie na numa asema utie na numa asema won ne wo di agina so ne wo di nsem bia ka ne what asem bia ba bonti bia na wa mam sa so because obusiapani uni abusuani nyina kuta ze uni akuta right funu bibia na kuta nti o so na akasa ama bibia ye di and gwase bia ka o so una ama bibia ye silent okay wow ze ona ama nsem what you say ngaba na o shati bibia down wa na nka sa bibia ama what you say okay aha nti sade ne de abusapanyi no onye careful because wa nka say yi ana thing na mu no de come and say we na buy say dem no obukọ mo mpena time ko say say ye ne 6 December and na ma me akoso asa wade krata babonte na asem obeka ne say sabi da Lumba ye ni kunu ye ona na ware mremu jama imagine no omo hihye ye no hu ye omo anka hwe anche no hu ya ne say ye ko social media say 6 December na amamre mu asante ene Ghana akan hu hia say bi kura obi ekuna wuo de ye nhye wo say de tena mu bi no hu de ekoso na asa de abusu ye ya ma me hu hwe hu ya nsa aba nkrate mu no ne kwan so ye say de ade wo no de bonkum ana age okay oba bi abasu ja amhwe nkwa oh okay what you say nti abusuya esi nkonwa abusuya pa na ye frɛ oh okay abo amane what you say okay aha so oba afie no na wo ye afie fo papa nka abusuya betu amerika kura ba bia na enka bi kura wo maame no enye sunsun asem na meka ne say meka honam asem bia na oni abusuya no ntawatawa bi what you say abusuya ye wale abusuya ye wale nipa okay wow enti wo ba wale a buku abusuafo do ku abusuafo ukunu obabu wa wali ni ko titi ni kunu but odoni kunu ma me ni papa munti ade ni kunu meka bia no abusua nyintu because oba no ehwohwa o abusuafo no okay what you say enti asante amamre mu no asante hia na se ye ka asema ye sheda ye pa ne atu ensa afre oba oh okay what you say enti ye wi no what ya ko abusua me fa meto abonten okay so wo di ya so man carry unim nsebi wa wo fiti pe ko to abonten wa na ugu kunu anim ase ti se ko di akodan court what me ba o okay say abusuapanyi wo abusuapanyi mse papa ne ye ho de nti ye hye mera na ya nka nkyere fa mpanifo ne ko abusuapanyi so papa ko do fusu me na jai kura o ye me ne wo ma nti ka bibia ma nka mu ye nka mo wa ne kra sa na ba abonten what you say eno ne kasapa eno ne ahobrase because Lumba what wunu ye odi obedi na ade a o ye abusuani ni nwia na wo fa ase na bedi na ade what you say enti ni nwia na wo fa ase na ebusa ne se wo be wale e ma no be wale ana so be ja o so ka so be wale o be wale okay so official wo ye ne yire na wo yi o mu yi a o ka so be wale o be bu akoma hwe se de ne Lumba shop pepe but obema bu on ne wona okay oba show said ne no fana na ni nua ne tiase no bebe nti asante abusua mu no abusua no na owo ni omo dia no o chese omo ware Germany ye German na German mre mu no ukunu ku ato ana yere to a wo no ye o yere na ukunu wo no ye o dia yeah on se Ghana mra different than German okay wow nti se wo ye Ghana ni no wo wale German ya nye German na Lumba wuye there be say Ghana o Ghana nti o so obedi Ghana asam so what you say is all in town van da German court okay what be da Ghana court Kumasi High Court aha okay what you say nti Ghana mra asam ne yeka nti constitution no kra nye German constitution and 1992 rolling sesa no Ghana constitution na ama wo oba no legal rights e woni be ma na wale okay nti woni na wale ya pipa no abusua sabusia eni obi one ne wale abusua ne obi ebi ya ni nua bi na no fa o de ebi na ebeji what you say aha so obedi kan sub fiance enti no one ne ye legal right no Ghana mra so wo yo bi hu ade a ana akọ legal court ade a ye oba na abusua mienu be ma na abusua mienu on be sign guarantors okay wow enti abrabo no efie any abonten ye different okay nti nipa na wo fie abrafie
pempanifo wo ya kanni what you say busa kanfo amamre ne fa sa kwan no so na asomdwe mra yempre ye ho because odi kan wo kota na wo nebi yempre ye ho abrabom busa man asem no sa na o senka maame no oye ni kwa so kofa jama asem se oni na ye busa fi asem Lumba so fi nsuta enti busa asantini mikunu ya asanti ofi nsuta maame na so fi nsuta wa enti nsuta this year wo fam wo oba na wo fam wo ne maame nuam wo ne nuam wo enti busa ne enkyere na kwan sabe nsuta man no wo nsuta ayefo wo pesa wo yi ade no kafa koto sabe nsuta man yin anim na mikunu ne na ware e wo German abushia ba me ho ade mudi mu adanse enti ka be ma ne wuye no o se nka mo ba mu ye ni sie da emren o se ka mo ba bo mama na ohina atoto nsem no de asundwie ato de da ohina bia ne opese manso beba ne krom je dede aye nyina ye ngwase ebra nsuta o wa eno de se ne ye de a what you say asemo na ti se ya no edien na omo ba ya that Lumba betimi atwa nsuo no so de ya omo ba ya ne se maame no ne kunu na awu ne wo ba onfa obuo ma ento ba bi eda on pempanifo se maame akoso ase omo ya kanfo na omo nkwa abusuan oni abusuan nkosi nkona na asuo ntwa na dehye no oye ni kunu na ni monyam doso sunsum agina tum na nyankopo agina tum na wiase agina tum no onkoda ba bi oda na asomdwe mu na odobro ni so so no nkofo kasa kaka so odobro ni one no ma onye ne ho ade so no obi wo na onye ne ho ade a oyire sa wo so ne no ma ni moja eka ho to ono so empemera kwan so na onim onfa nkodwa atoa ti o kwa nhwe ye odwa atoa fo nyi no wo ko si dwa atoa fo nyi dwa atoa fo nyi na ebe fifi nsem num abusa sa hawudifo ahawudibim the fantin asamba ye oloya no what you say dwa atoa no kwa ko pa mama yakoso ase wa ja bisa abusua no okay ko si abusua so a ne ya frɛ mama yakoso ase wa no ne ye no oba na trust because one na wo nkora no wo muntam ye anwafo den a mu be firim nkora no de o mu firim what you say papa na wu no mama yakoso ase wa obe firim odoburu ni so be firim but ne ma no eje ye anwafo mu ye blood omun tam tim titi da nti o se mo di asundwe to so for peace reign say ye maninti wow na obi ware na odi nsa kwa amamre mu na ware na gu ana unu obi ware na odi nsa ko na odi nsa na sunsun agu wona mani ni agu because asante anakanfo o ware a ye ginsa ensa na eje no ye num o ye di bi bompa ye frɛ fie ani tumi ye wo awiase se nipa asemasi wo ba frɛ edi hie wa munni mo gina mu de be mu so be san mun na mama odo ne mamra nti ye di bi agu fama sunsum ni asase age atom nti ekuta heavy power se nipa ndi nsa ko ne nipa ne so ma ye twam tina obi ja wale ani kabo mu edin pa no was say e ba ma busuafo ntwere de by say baby come me akoso ase wa de nsan bai but na de o ma ba wonten ma me akoso ase wa so for some church ntisa o fan sa bia nko te de nyahu no kure ye wo na se ya kame akoso o me no obi a kunaye no ho na kunaye de na dance o kunaye mu ntia bia Lumba ko ne create obi a pressure na me kunaye no ajapade nti uye kunaye na ajapade no utiki kase pa wo o ya jitum se ona aye na ere okay nti na o mo opere no because obi a Lumba o ti ase wo ye ajapade bebrebe yes in estate ni ade nti ajapade no de obeteki majority no eye de obekuna ona any legal wife wow se mema bebrebe omma me ewu emma na mo mpra bi be ebe ye ansu yi because me kai SDA panipa na ma me wu askol mampo na ne yiri nche ni kru de apart from no obi antwempna na ma me wu ye ne yiri tiwo na ya hye wo dwan coat abone tade American flag asɛ no ahyehyɛ adehyiedie na man kokon bi omdi n'ekyim ye o ma bi wasafo ye rente wo mo kokon ɛna o ma frɛ den sinkran ɛna o mu di ekyi na de o bɛkyerɛ nsa adehyiedie
obo kutia maame ni twahwe me no koto yi because say ye panyi die ontimi ntwempra but maame nanu masem no ye dia hye de o tra de sedi na no e ho na semo o de ba nyina de sedi de Lumba be ade sedi na ni nsem ba o say bibia betwa say yakosie na wie ayaye na wie na mesi akutiafo mesi ya wonkofo bu o ma ya o mu diom o mo na hye ase wo ma ni mi no okay wow anya easy okay finally can we check busuafo na ye fanyi jamisa Lumba busuya panyi ni se sebe odehie no onye nipa hunu kwa okay oye nipa wiase nyina aginatum nya Ghana nko because no nyum ko akire wiase nyina aginatum asase aginatum ko Nyankopon panyum bon sam panyum ti wo afom na wo bo nyum abo se wo abeda because won aboa wo ho abeda nti Lumba wiase aginatum ti ne nanim odu okay ne ho odu nti won oye week nyina okasa amanfo ne ma wo betina amanfo ani age joy nti ka hu se oyobi Nyankopon obi ti ne nyuma oyale ya man ho to no okay obi ti ne nyuma no da upa so otimi sole okay enti mesramo abusuapani odehye no oyanimonyamfo fa yie tu die yie da na kura odehye no tibeto kura odehye no onyan tra nsuo onyan tra nsuo obre osu wodi no wow enti mesrawo fa de datu de da maami broni ene maami akoso se wa mesramo mokunu no na wiase edo no wiase bu no nti momfa sa abu no mamu kunu no okay na mokunu no ne kra enkoda okay wa ne nkura na ki animonyam mu kura because ya atwi wo efunu ya nwe da bida efunu ya ndwitwa ne nye fried rice ya de be sie ne edi mfi adwuo no ye be sie no na se ne be sie ne ntem ama wo wonya asonwie wo free tuntum mu no ene hia okay yensi eni da bia be tuntum oda free di mu afi be tuntum afi oda mu amfi edu be tuntum amfi edu okay wow nti de mesra busunya no nina tu twa na se tu enkotwere ba bi eda ontwansuo no na ye onko ni Nyankopon wo because Nyankopon otwen no wow Nyankopon etwen na waka nyina ya wie ye ko number and we check kwan my number is 0538 okay 69 09 okay 43 0538 69 09 43 and 0244 58 44 38 0244 58 44 38 me phone ekuta me enye obi na epeke emienu me phone na ekuta o frɛ me anopa awia nsa beka me o pɛ me ame wo bonwire adahomase okay wo firi nkran ba wo sigye so a wo se o ba adahomase adan udu adahomase a wo frɛ me ba be follow me bia me wo ɛna wo firi techiman bodega sunya ba so about fa agona ka wo su be si wo nkwanta asomaso nkwanta udiwa pragia ne taxes wo so ba da ho mase cheap car ho nya din bibia ye adwuma aduara kopem ni duara so tumi wa ham ba spiritual center o ha bi e da so se fire le amane inshallah se die nyame ntimi ye no na se wo die no onkrabia ahan bibia ahan bia ni ahan ti asom ahan etu adu ahan sika adu ahan eso aware aha yesika Matiana yeda sepa musume da se chama na misra na busuya yesi empanyefo de kan wasem kwan na wase de yebewie ewo yabobo no je be sere busuya force we de omuntu na momoa e maspimche na sansi na de ekoso na ha ye pa dipa pempem o Ghana ha de ekoso na ha o ye pa kai se obi trading enterprise eso yasna o Kumasi South Central Junction na busuya o pata de papa empower papa ni perfume papa e de agu hu de amsro obi trading enterprise ho and also do the trader bibia and so from our numbers no na from Mrs. Afei Ghana from America and Canada American for better grace financial services at the amamo we intermediary financial group ya Ghana from America and Canada we adwuma ho no money on twetwe nkomo a o betimi a kire mo ekwan betimi afa so na motimi aye adwuma sie Canada a chimi kwa hoyehia mo a mo ankire mo sanse wo mo be financial company papa the amamo be insurance company papa edi amamo on the mabata mo ho na sebe mu yes adwuma eska ba mo sem na mu sie ska e wo saa companies yi wona dachi bi mo kwa hoyehia mu a mo nya emfaso boom boom na bibia aya so bi kwan so bi din ade company usu ebre pemu ye be hia nyame enka ho makra bye bye.